me kwasia na agye me dwan message mba follow me na afi modi mechi so o YouTube abebu Akan si no say ho ne wo o peba emu ohyipa o Ghana ha ewiase nyina se de me kada se ontena akonwa na memdi esi woni so ha onka ho ti so bibu no so ni bebu a onfro sahin na o magye adwa na afi yanyini ntumi so betimi abuba enipa ba nan Akan si kwame abokwa Mr Garlic of Abraki eni Gebretey abebu ni dia sisi biguso am de ni nyina gusu makomako benya bi ahwe ba na emu open do so pu no watu akoton dia age se ko YouTube o sign na so ba ho na wonsa beka no etihia me ho no wati aha na obi na busa me se so bi ka se me kwase agi me dwan a na onipa na ekire sen na me se oti se obi ka se me kwase agi me dwan a kasa bibu kasa koa ye wo kasa koa wo ho na so etimi de kasa koa bedani ebe so atima se nti me kwase agi me dwan no na ebia yenim se wo kuru a hanfudi tumi wo so a saa bere na ye gi obi dwan edwan a ye gi no so etimi fa niema bebre so ade bi wo a wankasa wo hunu na wa bu wani gu so na wo ye nti agi wo atimi se ade we die na nka se mitimi bibi fa na memu anti tumi ka se me kwase na agi me dwan there is on fast bo no mo bia so atima se mpo ahimfie kura edi wasem na agi fo kura wo da nananom ase na nka mpese ebia wadi pem na fei wo pese wo de ye bede a ebe ne betoa so se wo kwase agi udwan a anyansafoɔ na ɛweɛ ebe wei ɛda hɔ ne bi amanfo adwe ma so aha wo sai ne de onya aka asɛm na apɛ no ebe no makɔ nananom nwoma na matwerɛ ato wo mu na makɔ akɔfa aba enti se hyehyɛ be ne wie na ɛyɛ fɛ ne betimi de agi dwuma a yemu ni se wo kwase agi udwan a anyansafoɔ na ɛweɛ an se wo jeja ho ne ye bɔ ka echema anyansafoɔ di obi kura se nkwasiafo sika na di sisi kuru enti so kasa me kwase agi me dwan a na o ma anyansafoɔ awidwan no kwa biso sa wo dwan nya dia ba bibie o sai ni fa wo bebra na yenim nkomo monka se mo bedi machi bia be hu me video bia apia o